Famra Jumadia Yatuni din tip of sports. Na yemfa latest no intimi emra nano pay sima do pi and an pay ababa no fiadano pay the eba the world of sports na bibiano and so etimi aya kama madiki atete ho atro e sanse nsuo beto ya na mframa ene dikan yi matete ho ama latest no ye de mu nkyere mu etimi abanano pay aboafo pi adaroma and abribia ye nya kwanya ebetena fidi kese so timi the wall of data stories I fa good ye mu nsem ho and so etimi edeba anopai production team no very very solid in nano pay Papa Akye Abia unity and so etachre sasuna systematic kadaroma Sompa TV on YouTube Sompa 90.7 FM on Facebook no edidam ho anopai obetimi akọ na wakobu ani akọ homa na bibia no enso etimi aye kama me amidi dwumadie no ho kira me din ene Ebenezer don ko obetimi from me Ben Maestro me na amidi dwumadie no ho kira me ene anopai se no so se ne 8th of December 2023 of course emre no kwa na ekoyi sasuna sabo shop na simano makomako ensia ena abo ede apa eye no so me ka se no so bo paima ene ebe sori nkonwa so na legend Owoahene Acheampong wone na pamfo atena se na chese social affairs issues ahodo ni nyina no yetimi abomode na round table no yetimi discuss na kama enso jama e ofidio ma quickly yenram na yenhwe nsem ahodo a ekoso e the Africa na onim se enche na chese the CAF Champions League and the CAF Confederations Cup no yetimi bomode start ye ene matches no third matches no enso etimi abaso na okopema na nya ade sa daje enso wo poso kra elsewhere e wo man ne din enso e Tunisia no e ade se club at the team Eddie Etoile di Sahel womo ebo club and the Alali Onduman of Aye Sudan womo ni omo energy ebo ani enwechi yebenya aye matches ahodo bi bekoso group D ni yebenya Alali of Egypt womo ni CR Belouizdad we no aye North Africa affair and omo di ebo ani e Cairo International Sports Stadium e ho and asa game no etimi abaso enwechi o my konkro Ghana mu ya no Kumasi Baba Yara Sports Stadium Fiero Ntu a ade se kremo ebetima fa ne nioma ni nyina ne se Mediama Sporting Club 4:00 p.m. and awie and asa game no etimi atodwa women club and the young Africans and the airbueni shano sisa first leg no young Africans etimi bo Mediama e kanu mako eye miensa e wo honoma nei Mediama hwe so betimi abo modin no enso etimi age na 3 points e wo fie enti we ya matches ahodo a etimi atodwa e wo the CAF Champions League dia ho nsem no e ba na no pai yentinsim na chese ne ye mehwe afisem de edia dancheche e wo my Ganam de ebu afumpa na de abobo ba se po asroche no yemfa ho nsem entudwa na no pai wonim say the Bed Power Premier League week 14 adie se nyame admo chena ene kwasi aja adaje eni poso matches ahodo ena etodwa na ochena no adie se benya club ani din enso eye Nations FC womo ene Adriana Stars ena di ebo ani eno achi the Ghana version of El Clasico no etimi atodwa e wo Kumasi Baba Yara Sports Stadium na mom hya nso se eye club ani din ede Accra so folk neighbor home there na due to nay letter eye National Sports Authority ede ba bontin se December e kono adie se Accra Sports Stadium eni adagene nti adie se House of Folk ayi ni home matches no ede Kumasi Baba Yara Sports Stadium ho ena sa game no etodwa wo ene krobia Kumasi Asante Kotoko ena edipo ani nyame adoma Sunday ena sa game no enso betimi abaso FC Samates ebetimi abo Heart of Lions na bibia timi aye kama nso Atema FC etna Blue Region no match Carrera United na sa game na timi abaso Brekum Chelsea etna Brekum no match club and the Great Olympics na sa game no enso etimi agepeni atodwa Legon Cities ebebo Real Tamale United na bibia timi akoso eno achi Bechem United ebo Accra Lions elsewhere Mediama Sporting Club enso sa game no shane so womne tano bofakwa na enso because of enemu game mo bonenti no yetimi aprospo no Dreams FC ebetimi abo Gold Stars we nyina na matches ahodo a etimi atodwa the Ghana Premier League no media ho nsem no enso etudwa na no pay na bibia timi aye kama na shane so say nei the Ghana version of El Clasico etodwa nyame admo chena no dey sempanyimfo etimi up center referee panyimpa ne din Eddie Ronald Collins amwa wono ena ekwa gina mfimfini na watimi akoto ayirem na bibia etimi aye kama na referee we no mamema ne statistics kakra wonim say so far this season 4 matches 11 yellow cards and watimi ha show ade che be yiri say ni hina ne say 4 solid matches no 11 yellow cards enya ade say ne no red cards watimi amatu a wotim sampa akwane si enyi card pa de wo ye expert a eno update etimi abedi ho nsem no enu eba ewo jumadi ntisha no so sepanyimpa ne din ede regional Collins amwa wono ena nyame adma Ghana version of El Clasico no wo ko gina mfimfini na watimi atu ayrem na systematic decreta bi to Facebook no so saso no mo YouTube no na no pay mo benya bi akenkan ni nyina no se krobia Kumasi Asante Kotoko on the 7th of December nra ena omde sa release we eba abonten ni nyina no so omse on the 8th of December yi wo mo Asia enen central for ahodo e wo chese nei hotel kese pa ba ko
kwa e wo kuma se ne patam ye fra honom eye Leicester hotel e ho na chese dwumadi no enso etimi abaso na bibia etimi akama na ne nyina ne se wo mo se nei wo mo ba be 2024 wo mo ebetimi akwa akopem e wo Europe na chese ne wo matimi akwa pre-season na pre-season no wo mo de mu nkyere mu e to supporters nanim na bibia no enso etimi aye kama eno nti ne 2024 enuru ye de nanso new management no wo mo pese wo mo ye wo mo bibia in ascending order ade bi wo mo ye no wo mo pese supporters na so ebetimi asi wo ho eno nti wo mo di kai di nkyere mu aba ene se de ne wo mo kopiem wo Europe a kwan wo befa so aye to no na bibia etimi aye kama ntimi no ka say all media houses in Ghana wo matimi e special invite amaye say yemra na yemhe se de ne nkyere mu no enso betimi akoso na yemmomoden na yemma supporters no enso asonte no e de free club ya Kumasi Asante Kotoko wo mo e camp e ba yere ho nsem no e tu dwa na no pai e wo dwumadie no so na bibia etimi aye kama na me de wo ba be pia obunu region na ye be pia obunu region a nso Acheampong FC wo mu general manager panyin party din Edi Eric Alagidade panyin na kasa Edi afa Bed Power Premier League na se Bed Power wo mu sponsorship no matimi abomodin aredraw no na yenkotie nsema panyin party din Edi Eric Alagidade wetimi Edi tudwa wo se nei se Bed Power fo wo matwem ho wo ntwem ho ne mom local room bonus wo mayo magye so metu ande wo se emwa yenkotie se de panyin pa no esi training semu again me am no can say no problem. No problem can say because Oba is a headline sponsor at the Ama League. And no any amount of time say Ubeja Kwaja. Now we introduce local room bonus. And they are buying into the system. Say Ope say Uche Jessica at the Mayan players directly. Obed for only play a BND contract or my win. Play a BN in the club and a work contract. They say no, the players no contact details. You know what could be best for no. It is a season way ended. No more decided say local room bonus no. And you try and see your crown and you. Omoko, fishing no. What becomes of numerous contact details no my dear free players you want. Also say as a betting company, betting now compromise the league. And this is why I get worried. You're very, very worried, because say tackle match fixing, tackle betting, and it's a huge idea. The A-final 2-1 among Naya Mayani and the Hawk, Nassini and the Nabet Power for say local room bonus or Ghana Premier League and President Mubenya Chaka BFU. No, because they FIM players in numbers. No, throw Mokatra Moshe. Would they say Ongu? Name more 50,000. Now play on the club. No 50,000. No, Koshe Ongu. If you could be 50,000. How do you trace this? Eno nkoma panyin pa din Edi Eric Alagidade wono general manager Edi ma nso Acheampong FC wotimi enso Edi etudwa efa ne Bed Power wo mo redraw wo matimi ayi dia free Bed Power Premier League no enso emu na yenwuram na enye sansem no kwa na panyin pa no enso etimi Edi tudwa yo wie yen na odi etudwa se GFA sebi mpraduasa wo mu nsua bibi emfa free enioma Bed Power ene kwan a wo matimi enso Edi league no afaso no GFA Ghana Football Association led by Ket ES Okreku His Excellency was so much BB and fan free. But the emphasis here because Mr. Susu say this administration Ebekaya who are questioning at the exit after announced exposure in 2018. Obekaya Omobeteki overpower in 2019. One of the first things that happened was Ghana Glow for Adea Akye Abia pulling out of the sponsorship. $1 million to be to Omaye. Now the success of contract contract I would want to them. Because and can go for no exit clauses be a woman, a bit in Yachi almost says so Bibia and post arbitration there, the economic Bibia, and yes, was $1 million and come out to one more better. Until if it then a walk or sign contract, one for Bibia and says the company decided to exit here. Because for her first capital plus bank. Omoni yefan and check and omupuli out. Zalofo and also san omupuli out. Ntina misusu senka wenu ebe yesua de de amaye nse. Eno eye de panyimpa ede etuja se enye sua de emfama the Ghana Football Association current administration no was say enye adisua de emfama mu no wie ye no eno de etuja se nyame anim officiating for this season ankasa no
hey hadwe sinapa enkoye enya de so officiate no the GPL no enso mu etimi akoye was especially wo mu game against Babia ni Gold Stars no masa was referee ne de so sign kwotena so hwe game no biem a I heard their top papa and a bebre nso atrema FC obi a wa follow me do medie kakra no enim se me obi a normally no ye bo match we a mentai enkasa about officiating, but I think say near course will be any dance park no. We just say a referee, especially center referee, Miss Bow, Equatanasi Bumna, or shaking no one Casadi na. You just on the second thought, Adea Akye or Becho Kata about the transfer to my job because near course no, it no be no. We just wanted eno de panyimpa no enso etimi ere atuja na nyame ya aduma weekend yi wo mo ebo Carrera United eno ene ebisan se panyini Carrera krom last game no bi to mo konane mo 4-0 e wa Aliu Mama Sports Stadium muso mo kwa akoye bia na sei ene panyimpa no de tuja mendi di first sanity football no and follows our logic no the football follows our logic na anka last home game I bought against Out of Lions I bought draw. No, many sure think I bought draw because now you bought draw home and I feel so grand. And now we be a Lions now. On that table neto. Now what about home there? Now could be in the best the degree cry. But I'm going to Basa and see football no and shut down follow logic in the sa. Send here will be what kind of you will be sharing the phone. Tano be about creating problems. But eno de panyimpa no etimi ere tuja was said obi share the phone no sa no betimi enso aba nso atrem bunu region na omen so etimi aba be make surprise honum na ma me fam tuja wonim say Bed Power Premier League no bra na make say Bed Power sponsor no ade say game back etimi ekọ so ni nyina na turn over fakwa woni nso atrem ene di bu ani game ne ba na wie ye no ade say club and din ede turn over fakwa mo supporters anti omo ase won nsem bi ekọ so nam so mo de omo nsa ekọ keka head coach de man so atema FC panyimpa ne gen enso de maso konadu Nkoranza ni this year wo mo ede omo nsa kwaka na after sensem no course no the Ghana Football Association Discipline Committee wo makotena ase no wo mo area ba bonten se asotwe 3 home matches enya de so mo makwan ama club and gen ede turn over fakwa atimia bonemum before that no madi kan ase we mu tu entini aka one match pro mbe se this weekend na eno no betimi aba home abebo eno achi 30,000 Ghana cedis ankane 300 million yeso omu ntua emfama the Ghana Football Association Discipline Committee no na bibia enso entimi enye kama eno achi edidi suei eyade so obia etua 2,000 Ghana cedis panyimpa ne din ede bright Chireboache wono yeso metua 2,000 Ghana cedis emfama the Ghana Football Association Discipline Committee no eno achi yesi papa ne din enso ede maso konadu no wo mhwe na omu compensate no na bibia entimi enye kama eno nsema etimi abedi ho nsem no enso etimi atudwa enso ewo hodma after say Ghana Football Association Discipline Committee no kotena ase no ena obde sansem we nyina no enso etimi ababonte on this note ye nyina so ne fast fisem no entimi ensi ewo hanom sei na mom hye no so sa no pai Gospel Senior High School kraye mu so Korean taban makato so koto sa abo akrama isi dan bi so a okrama wani antaban no watu akosi ho eye obi ena apega no enso de na kwa akosi wonti ne no wo mu ada roma ene atena se de agodie mu nsem no enso eba na no pai nti ano pai no wo de hye na watwa media na tra still emfa ni nyina no eye ba bi ba akopani ebetimi aboa eno a ene Gospel Senior High School na no pai wo de no echo na yetimi aboa na bibia no enso etimi aye kama ediama no makato se kwosesa hodo opi ene ye ewo Gospel Senior High School General Act Business Home Economics Visual Art General Science General Greek ni nyina na ye di hu dwuma Gospel Senior High School nti na pai wo de hye no echo na yetimi aboa na chese we media so wetimi atre na kama na bibia timi akoye de pese okọ form 1 form 2 no ni nyina no Gospel Senior High School mpanyim force me fanto anim na pai se o ma bia o man tabam bo mo de na fa na bra ye be boa na bibia no enso atimi aye kama atimi adiama nti bo mo de fa de hye no ko ye be boa na bibia no enso atimi akoye atimi adiama ye hostel facilities ahodo ultra modern facilities ene ye de abepia on Nkoranza krodwam ye boa ama adisua enso atimi atumpon e won Nkoranza ene ne mpatem Nkoranza wuri wani echema obro no e front ma dishema municipal assembly no achire hono na obehunu eye Gospel Senior High School non school authorities proprietors no atimi adi nkomo na bibia no enso atimi aye kama ede ama o we bata na wutie me wo de hye na pesa ode ne kono gia homatrufo yi na de dikan kra ye enquiries ansa no wakwa akodru se de be ya obekwa akodru na oni babia ode wani echre ene de wo kwa akoye na bibia atimi aye kama 055 00276 055 00276 eno achi wo frɛ
0247 847 434 0247 847 434 wo frem panyimfo na nchemu bi a open no watimi ede wani atwem na yatimi ede amawo na bibia timi aye kama na we no wahu ze bronya no eba na bronya no eba sei no e wo se wotimi bɔ mmɔden siesie ho ma ho nya fema bibia anya kama enunti apranti a wutie me na no pɛyi ababa wa wutie me etre ne hairstyle ben na wo pɛ barbering saloons ni dia buo na ba bi on mu koyi wutie a ukodua ne ebisa na wankasa na ukɔ hɔ kɔyɛ den eba ne se ha adwen anɔpɛyi ɛyɛ 7 stone barbering saloon 7 stone barbering saloon ɛhɔ ɛna wode wani ɛtre ɛwɔ sasima Nkoranza sasima yɛ bɛnmako healthcare no wobɛhu yɛ kyɛ kwan ɛwɔ hɔ nom na kyɛ se wapa etre star ben ɛyɛ Amele California fedi na opesi etwa kama kama wati asie Sakora no yɛ papa nom ne yɛ nananom no okɔ na yɛ bɔ mmɔden Sakora ne yɛ betwa bi kama kama eno achi yɛ bɔ mmɔden na dreadlocks ahodoɔ no yɛ timi atwa obi na bipia no enso atimi ayɛ kama eno achi yɛ bɔ etre no pɛsɛ dye ne color ben blue green yellow pink ni nyina no ɛyɛ 7 stone barbering saloon ɛna wode wani ɛtre na yɛ timi ato yɛ bo ase na yɛ twa otre ne kama kama pa wonam kroma wa timi sa ankasa gyinama wɔno enso atwa otre ne bi eno achi radio deɛ wɔse mɛba wa no wate ase momra moba wo no wɔto ne bo ase pa na style wo betwa no usi kroma wotim sampa all eyes on you wo bia ehwe obi ntiko wo mu nyina eboa bra pm so wo ho wo mu nyina beboa na kyese tre no yetimi ayi ne kama kama atimi adiama na ene adiama 7 stone barbering saloon down so kra ne se wo se menkancho ebia na yepanyini sebi wutie me wuntimi emmo modin emma wo se wo de to nsa frɛ no wunni pro no wanya blem eye 0546 395984 0546 395984 Fred Director 7 stone barbering saloon home service no wo beba betwa obi na bibia enso atimi aye kama ediama ewon Nkoranza krotuam ha eno achi ye kwa last chance travel and to akache na chese bronya ni ye bekwa amano ne ya ye befra amano ne aba no so wo pese atimi assist we wo bibi ho a ye last chance travel and to ena wo de wani air train atimi aboa na bibia atimi aye kama atimi ediama wo ene wo pese okọ ma bi te Canada UK Australia Dubai ye boa wo bekwa ko dressum Germany Belgium Denmark Italy Netherlands ho nyina no boa na chese ne yetimi edwa kwa kodru na bibia atimi aye kama last chance travel and to makatro me so pese okọ amano ne uni birth set ne yetimi edi akopɛ passport amount anampo ye gina so process visa na mawa bo modern fa ko down mo ye be assist na bibia no enso atimi aye kama edi amount e last chance travel and tour eno ntia no pai no mfa sika no nkoma connection ma e be wi akiri no wo hwehwe na ye se contractor ya ayi gudu contractor bi obeyi kwan e wi akiri no na chese nua no muslimi fo no hwe na ye se contractor ya ayi gudu e ba se ha dwen we de connection man ya ayi gudu e ba ne sa e be ha dwen pa eno nti bo modern we ni competent company ndili na ye mo na bibia no enso entimi enya kama emfama ewo last chance travel and talk ma say we wani trim ewo Bokrom Estate ye ne Church of Christ ason down ene di enhwe Accra we wani trim ewo Achimota Kisima ye Kofme Plaza no mu ha na wo ho ena won say timi aka ye woni ye medin sa wo so frɛ ye ewo 0543 565968 0543 565968 and what you frɛ 055 398 5231 o frɛ last chance travel and tour na ne omo atimi adin sa wo so ye bɛboa na bibia atimi aye kama adiama na no pa ye na homre ba ye wrama wa mano ne na all updated stories if from for cross we ba no ye atimi ade ho nsɛm na to dwa ɛwɔ Sompa 90.7 FM ye ba sisi a. Are you ready? Semna to Janano pay, I was Sompa 90.7 FM Nabipiano, and so at me, I come on a sentence so Senra, I just EPL 2 matches, Etimia Japani to Ja, Everton, Etimi Pomatin, Etna Merseyside, Ebojuma 3-0, Newcastle United and Timmy and Sierra Braca, and what Tottenham Hotspurs, Etimi Kotucha, the Canning, our Tottenham Sports Stadium, no Bianim Sabia, no Makika Quaje, Panimpani, Dean 88, Pastor Koglo, and the boys, no, Ever Bojuma, Biatma, come and so David Moyes, Abre, one of the boys, no Bojuma, Kudus Mohammed Mo, a branch to set Thomas Shek Mo, Wamu Bojuma in a professional manner, Wamu Bansi back up to Atanama Kumakumi, Emma Chess a club on the team, and so the Tottenham Hotspurs, Wamu Etimisia the Brack Baku, our Sagam and Wachi, or the friendly Champagne, one game Etimia Basso, and one is a club on the team at a study breast, one is Strasbourg game, and so me and D00, and I update Epa, not young Ram Natchez and a Friday night football who draw, a better Yabasu Nanumeno, Young Fahunsam and Tuja elsewhere, our friendly Champagne, and I just a Mumpe airball lanes, and what you could PM elsewhere.
elsewhere our Bundesliga now TSG Offiam ebo Bochum elsewhere our Italian Calcio Serie A Juventus the old ladies of Serie A womo bon Napoli from Diego Armando Maradona Sports Stadium na bibia timi aye kama channel so say 7:45 and as I game no eje penia to ja our Italian Calcio Serie A no and what our La Liga Santander yebenya Hatefe obo Valencia from Mestalla na chese bibia no enso atimi akoso yewram yemfated bet ne kakra yemfam piece ni answer na legend Owoahene Acheampong onfa de aketwe no entimi mra na no pay na channel so say panyimpa ne didi phase a foster officially where your goalkeeper Edema club and the team Eddie Tottenham Hotspurs update am in second and so we renew the contract no Edema club and the team Eddie Tottenham till 2025 no wo koso what na Tottenham na watimi aboadwuma enso atimi Edema club no update eba yeri ho nsem etuja Eddie fra panyimpa ne team Eddie phase a foster yes first pair of fans Edema Tottenham Hotspurs yemfam tuja okopiem English Premier League ma emano and say Women's Super League ekoso England no update am in second is a player of the month of November according to Rhys James Ninia Barney Eddie Lauren James one and abasoboti no enso atimi akọ ediamana wutim sampa beba wano emade mo no wosho Ninia panyine any panyimpa din enso Eddie Rhys James wutim sa award no watimi agya bipia no enso atimi akọ nkan na mamifa nkopiem on Nottingham Forest update am in second is a club captain panyimpa din enso Eddie Joe Warren and one player and din Eddie Scott McKennie dia metin say ne club netimi suspend you mo join show na Sompa 90.7 FM na no paya wo be usam rantie ni mienu eda screen so na ni nyina say say o ma dia niamo hu sem bi enu nti officially catch say first team no kra no enya de so betimi adwan ni omo no ni o ma ye training na campus dressing room okro matimi apa ho na dia metin say ahwa January empanyefo mienu club captain no ye betimi aton no and a branch and did Scott McKennie wo mu bi edu nyina ahwa betimi aton mo e de o ma free club no Mill Sports and e de Sansam Airport Bontin na no pay known himself for the very first time 111 years enya de say club and the team Eddie Santos of Brazilian Serie A wo makọ relegation da enra ahomache na ne okopiem a Brazilian Serie A no etimi eba na wieye na arehosam ne say club no Etimi akọ relegation for the very first time in 111 years. Enya ade so no makọ relegation da sa team where ade say Neymar esi akan de mo world pele mu nyina no enso etimi si akan ede ma club and din enso de Santos for the very first time now. O dware show na was Sompa 90.7 for etimi supporters ni bi minim say yesu no musu say ye dodo mo dago prama so eno de mintimi nti ni nyina say club no enso etimi are e Brazilian Serie A no ma ye season no na cheso mo to so 17 va wo mo enso etimi ekọ relegation na no am ye story bit dem say ni manja Matic was so call Manchester United na de ba ko hu ye and say time na watch Chelsea no punctuality pa na Chelsea players no fa ni agro yes was referee and as a coach e show mo say oh ebo 7 na mo training ground so be connect players no ho ebo 8 na mo training ground so be connect mo ho was so call Manchester United ye coach share time say ebo a bi 9 mo training na was players no bit me by 11 e bit me by 12 na o say and when ya bodin was player bit say Jadon Sancho any Pogba was so mo ye lazy brutal enya de say train no mo ba ntabo ne no ma ba etina eno e de panyimpa ne din enso de ni manja Matic was side aba be pin no ansem a mitimi e de pa ye no so na Endrick win him say back to back Brazilian Serie A no watimi aboa mo ma de win him say akoda we yankasa no nyame ya aduma sama ya o train Real Madrid Boboko no at age 17 Brazilian Serie A no watimi aboa 2022 omo je and 2023 was enso aboa club and din enso de Palmeiras Boboko na join show na was Sompa 90.7 FM abo sampa abofra ne modem no e was ye watimi agaba so body na bipia enso ekonkan Ediama Endrick na ye Romeo Chelsea na yenkodi nkomo kakra na no pay na nim say so far Chelsea this season womanya a different goal scorers pa na ene de lead Chelsea wom goal scoring chart no apprentice din Nicholas Jackson na ya Jackson no akwa we Chelsea supporters ni mpeda nyima hwe na so this season one ene lead goal king no Chelsea for akache eno achi apprentice din Eddie Raheem Sterling na 6 Cole Palmer 5 apprentice din Enzo Jeremiah Fernandez watimi ashe 3 ena Mikhailo Modric wono enso watimi ashe 2 eno achi Alex Diaz Levi Cowell Nuno Madueke apprentice ndidi Kenny Chukwuemeka Amando Broha Thiago Silva Bernard Badiashile amunyina no wono enso watimi ashe 1-1 goal Chelsea so far this season wutim say Chelsea for the day wutim so goal scoring no omanya different players na enso still womo show womo draw 10th position wa ena Chelsea for the edge yenkopema wa Italian Calcio Serie A na panyimpa ne Didi Simeone Inzaghi panyino epo adwuma wunim say ni people Inzaghi na panini so far this season big teams na
Womo Italian Casio Sirianum no will be agene dear. Nina say Oche Club and Didi Fiorentino born 4-0. What AC Milan born 5-1. What Roma born 1-0. We need Juventus born 1-1. And a Napoli. What me about Motin two teams and Papa Nimpani. Eddie Simeone Zaghi. What the Inter Bobo Kun Airport Juma. BPA Air Concan and Oko Inter. Nipa on the only delegation. Not just a ghost, no motion center left right, A Brantiani Didi Luftaro Martinez. Now himself so far according to statistics, yes, 0.92% at any time be a was here kind of the possibility say Oshe Gordon 0.92% and I am come from Brantiani Jane Eddie Luftaro Martinez a free Panimpana Camp ever now update I mean second free signal Iduna and a home ground said the Mac Club and Jane Eddie Borussia Dortmund update ever and say ne Omania Brisa Kodania friend Jadin Sancho in January and he has swap deal be betting so yes Panimpana did Eric Ten Hag will filia Kodania friend a Dalon a Malon no yes will fill in the pa and to share sending Sabetimiak in January yes Yakobanis idea and your Dortmund for attack before we marry at then the woman demand say any Mufa Kodania friend Jadin Sancho Nimra not as a woman for boy and a friend Dalon Malon no and Faranko and update ever Nanya Jadin Sancho Kwana and Shobeko. Latest, I mean, second and nano pay any breaking news at Eba, and it's a January, I'm sure United by overhauling. Now, overhauling, no, I'm sure Ebeka Brantian, Eddie Rafael Veran, the Ram, the Kana Central, I'm sure one Casacrano, Peso Kodada, Casimiro, update Amigna, and it's Anja Casimiro, so be Jano Quine, Amanako, and a Jadin Sancho way, any three players are Manchester United, January, a likely, so betting your Jomo Kano, betting your free club, no more, and so at Timiako, and update at Eba, Yaria to John Nano pay, so on this note, Young fan Semino NC, not legend Owoahene Acheampong nana, and for the Aka training Amra, Nabipia Intimi and Yakaman. All your fear and out in Nano pay. A then West Year, a Drew Lentil, it was all 32 and a mona planet roofing no, Nabipia Timi Ayakama, Nanya Babiana was Oko, not your roofing at the Mao company near Bacope, Joycam roofing system. Joycam roofing system, Tiedini, one more board down so Tim Sampa, and Jenny no year and to Bomotin, when a Joycam roofing system on penning for, and means I was where Dino, Yaba Bosso come pa, and so at me at the amount, Nabi Pierre at me, Aqua and Chance and a Hoodwopi, and a way I catch IBR, IBT, SSR, self lock, and a secular any shingles, Ninano, when Sa Kabi, or a Joycam roofing system, Nano at me at Dins, I was so, Nabi Piano, and so at me, Ayakama, at the amount Nano pay, Sunyane, would when he edge him or Polytechnic Road, via Reno, Ebosu pass as ben golf filling station no when sa would when it all Bronway from Hanswa Brigade, Kumasi Quantum Pono so and I'll be a Joycam roofing system on office no and next no on anyomo at me at Dean's house so Ebiana inquiries no whoop so dika cry telephone so and son walk through her from Panifano 0540 125819 0540 125819 when a Joycam roofing system on Panifo a dim common nano pay Yaba Bana Sheno and so at me Akye na Sompa Chadiano Yegusu legend Sompa Chadiano Yegusu and Untineno also Udia simple would take no what the airpa na bipiano and so at me Ayakama at me Eddie Ama and Untia Bia or the cha ye na one Casausi the Chewa when you bet Jehono Bomodena Fabra na my God was the 2024 dear was also your mind more edin Nelson still one of Moody Dimoda Nina say Ampa what do you be out here in maybe a criminal and a name Yankopo Egusuka or money more dinum would you still Yamia Watum Bibia Equa Dimanti Cosuna Yadoye a son said the more we are doyen not as a new stuff so you can say I would trade Ampo Kwame Basaya Domain 21st Yawade by now watch it not as a nay ye boja data not as a Yakuna Fono Kakrabia Yanyano yet to me at the Amomunabi piano and so at me Ayakama or sons at Croncronis in Yamisompa and so be between Yanka and Yakuna for and Timaco Panina Utieme Sabri and Yan one said that be all congregation and him not as a Dabi Aye shall Dabi Fabia Doye what I say Fabia Doye Marco Penny Nabibia and Yakama and fa Emma Ebia Yakita who say so now so the Becasum Paya di one Yakabuma Ebeya not yet Miache Elder who Timo can become Marco Penny Casabu Moody Mabodi and I like it it's necessary essence I said our kind no Nyamena dear yes but Bible ama requirements yes or see Nyame som pa yes. And so be koshe 90.7 FM. And to bet my qua sorry there be auto collection ya title yes anema bebre. One koshe e kuna foa. Question. Ewo unyame som. Elder episode into collection I above for the other whisker kese. I was say no you see sometimes nyame som no practicalities be wom.
Yes. By tro de bia ye ma ye ni nko practicalities no. Na school ya ye kwekura practical. Aine. Tro de bia Bible na kan kire ye say ye nye den. Ye nkohwe enyanka ne ekunafo. So question is after 2023 ya you see mu yi ene ye 8th December. Yes. Kurani hwan na wakohwe no. Ajanka hwan na wakohwe no. Enti se see so nyame ba na ye de nyame sompa enne se obi kohwe kunafo ni nyanka na ye marking scheme. Wani bebre. Eno ne ye de marking scheme. Legend kai de na ye de papa. O jiri se obegyina hen. Sa for no so na collection no to kesi o. Yes. So for me, ye for dia gisa ya muska no. For me, obe sorry sisi ya. Say ye ka se sompa Emma Akatuapa. It doesn't necessarily mean say adwumayefo aye wo ha na the service na sompa providing. You see, it is a community institution. And a community mu and a provided service at the community no. Me fa unko akiri. Nkoranza ha ya. Mini madam fu bia ye nyina ya sia ba bi. Aine. Me money service o. O ya ban dwuma yi. Enam sompa okosum titima ha ya anti. Ene o ya ban dwuma yi ni. Wo sia nyansa no dwuma. Aine. You see, Madam Funufi. Enti osuma. So enti sompa de Akatuapa. If is okotena ni pan chen wan koso. Wan suma. Ka de ni pan chire ni nyina nko be chire no. Dabi. Enti no fa ho be bata sompa. Yes. Na yensom Nkoranza man. Fa ho be bata sompa chede na yensom bonomani yakunafo. Me ba cho sa wo de ye sika. What the to mobile money number we so say 0598 559 802 0598 559 802 Edinu ye Terra One Media and I say Blessed Foster. Na what you reference no baby a wutu afa bia ya reference no Sompa Nkoranza. Na what you Sompa Nkoranza na ye hu na fe bibia wo de say wo nya no Sompa de Nkoranza. Baby a wo bia wo ye bia no reference no na yemfa better still e bia na wontumi nkosa process no nyina mo betimi abaha ana wo de sa nam afraid ya you reception na ye beje ye lines na ye programs na free wo de na yemfa ento yemfa wonka ho e bia na so uniska wo mo ye beba beje wo bayere 90.7 FM wo ntoma wo atade wo bronya mpaboa wo ye portrait fa ye beje watch phone cry beji because you couldn't phone be your phone omumba ko school watch nkoko bia wo portrait fan watch nkoko be ya du yes oh nkoko be ya du num wan hwa wo hwa ne honam fo be ka se wo be boka ba sa nkoko adu nu a watch aba se sompa monjema akunafo no afeda said ya nkoko besi atu nkosua na said on besi ahwane no legend me say next year say ye shase na anase impo this year kwase ye kasenka ye bie telephone lines na ye kasen microphone di dance ya anka wo mo aba in fact last week many women be kasa nation kwanta o say oye bi no on the spot ohunu results and ye besra ba bia wo bia fa ho bata sompa chede eye avenue bia ye de ma wo kwan na wa so nshira wa so nshira na me da bia me ka o se nea ohunu mobroni mobo no awurade so hunu mobo awurade be wo wa da boni mu dabone no legend wan ka say nche obeye sofu me ba be kan bible am mate me legend hion dabone no wahu yenim kwan ya dabone no betimi afa dabone no nche da nya one day bi ba wo dabone betimi aye se upi abonten na unhu ne be na motokin video legend na wo na mu nyina bubu sika wo be kwa kotua no ebo ne nka ade be ba be yi no eye wo dabone nyankopon yi wo frim nka nyame be oso be wo wo ya de mpaso oso be hye wo so obeji wo firi nipa bone a osai wo so wo ne wo mabro nyan obi asai wo so anadwi wo da ye kro obi abehu bibia gu kwa no sa wo ya sompa chede a Awurade beji wo firim amen Awurade beji wo firim amen anopai ye nka bibi mfa nhurunhuna dabi but ye pese won so ye a beneficiary of the inshira e wo sompa chede legend wunim bibi adoya nkasa ye no se bi nya hwehwani madoye na me ayene
that no obi wo ho nim sa asoma si wo bi pa ante me ko ye ni bi because tena bi me ho kire me ono so betimi abo am dey no bi na make but mobroni no to bro no so nipa na onim sasa bi de one na yire ne ma edi ba wo de mutimi di yi bi gu yene manager bekasa na wama ye kwan na from next week ye be be phone lines on some patch on from next week because minim say ye can say ya etachi obi ye can say ya obi nya the 90.7 FM. Let me also contribute. Next week, ye be in live. Yes. Ye na amamfo be din komo e program no. Ye be sere manager kwan. O ma ye kwan ya next week no. Ye be dis adwuma. Ye be pe nyame asofo be ye kra ba be kan ye ho. Na ye no ma tena se. Then we look at the importance of adoye. Se wo ye adoye ade na wunya. O se the ode fem mobroni no. Or the fem erade. Yes. Bible na can say you will be so otopete de bia na okoso dore. Otopete de bia. He o spend this car. Won say ya kra ya setena mu yi. Say wo ye pepa unye skada. Say wo ye pepa unye ska. Enra but am ka kire. Aine. Wudi nkomo bi kire me. But unim later me trans na me dwunu ho ginam say what did I do a day before? Aine. Me tuna say na adoye. Say wo ye wo no umuemua usika so a usika no eyira kra eyira ba se uye obi a otu sika no gu a sometimes utumi ye adoye bi ema wa ufili se unya atenka bi se eyade a wa boafode ama afode na kan onipa bia me se within that week within that month nyame connect papa me say eja nyame be so go obi so say go and see maestro se nipa ne nya hunu wa ontena na ye nyina ya boafo adoye ntine ye di ye shi so kakran the pressure bi nyame de be ma obi so o me ye wadoye no enti ye be sere o fa ho hye so fa achede mu na ebe bo papa number na ye 0598 559 802 0598 559 ya wada ebe ya na otwe ye bodwa kese animu ya ade bi amode bre bi amomehwe ye kuna afo no mon kam akomanto mo ba so mo fa pot yes fa ho se wo konsi yi fa ho se tenten na fe because ye betwa bibia ko TV so ye betwa ko TV ye betwa bibia ko TV so kama se be obia be hu se nyoma na mo de bre ye no achede a mo de ba ye no ye so ye de ama afe ye na adwuma wura nso ase because e ye ono na onya asa ni so ade hunu Dr. Blessed Foster ayene ono onya asa ni so ade hunu ye na management a ono mo plan ye nso ase o ma ya de manager Bojebo manager ABY Osunwane manager Okumase omo nyina ka ho na omo plan ya amadwumade ayenkoso one thing say adwuma bia wo social responsibilities but you nyuma ni bebre wo ho a social responsibilities no mo sumpo dabi they don't think of it nanso ba bia wo a wo ye adwuma bia say wo ye bank so wo ye corporate body 90.7 FM mobile money vendor as far as those who are living within that terrain and the number of adwuma koso no also benefit from ane you give back to society human bebre social responsibility crowd they are not involved in it. Practical example ne so mpache de aye ye nea amanfo adaje omo sei editie ye amanfo ayi announcement of the ba amanfo commercials omo de ba ye no ebra so se yenso yi enono a yenya no ehomfa so no de ma omo enti we are giving back to society ba kwan na ye fa so ne se ye target ye akunafo ye be sere se omomo ma akunafo de ne nye successful yeah aine when we say ye ma YouTube boy ye Father's Day kra even before kra ye be ba ye we Father's Day no na ya ba community development tournament ye we community development tournament no na ye hwe kunafo ye we kunafo bibi su di animu e ba ye so the time from man di kan ye be ka se manya hompopo ye bibi ye we kunafo a chede na bibi ba bi yes we kire say Terra One Media, social responsibility, Sompa FM. Yes. Social responsibility. Ya can say no, but my so adeba kwa yeni komotia wana ansa na wako. Okay. So far, a man on a contribute pa.
Legend. A man in terms of mobile money na there you to me hunu say CIA wo mo send say o mo ye man o mo ye man. Okay. But physically wo mo ba ha wo mo engage ye ni ade no a man do so chen man. Legend. Sompa Sports. A man no. Me no ka say majority. Okay. Egusu a omo ye preparation towards the Xmas. Okay. Nti mimi hu ni say ebia na ya tu say ya mo ma ya we say e ya wade ba na okay. If we ene kode you best start here hunu man because un say a man na ya need responsibility also. Right. Nti ebia fe na wo ye abusua ne budget. E na betimi aba so say dodo na ye mobile money no ebi yen nim ayene. Nti ni nyina no ye guso esre. Ayene. Ebia wo nam kwan so a wo beye. Ebi so a wa ye dada nyame nhiraw. Baby you free. And my so yen hwe Nkoranza ye community ba ko a nkrofo wa kwantum pa. Oh yes. Eba Libya, eba Spain, yes. Italy, Germany, nkrofo wo ho pa Nkoranza fo ma e wa kwantum. E bia na oba bi wa kwantum wa from wedding ko. Afo no kra na wo ye baatan a. E wo se wo ye bi mana na wo frɛ wo no na wo ye bi. Wo mo wa kwantum nyame ani wo mo hu. Because one e ho ni busu ani bi ani ho. Asem to na wo yi wo afo bia. Nti ginyame asem no ena waka no die na wo ye na nyankopon ahwe so e de ahunu 2024 90.7 FM aka ye betwa afi mu ana ye be ba next year mu legend yo me wo na e dangerous month na ye wo mu no enti no ye be sere se obeye sompa achede no bi na ade awurade ebeye ewo abrabon mu no nyapa nyame beye nyame makasa legend asem bi adabi awo kan me da makoma so me twen se mabusu abeba na yeso ahwede ebeye na legend unim wo kan asem bi se wo bo makuna ni bi edidi buso ana ne ba bi didi buso anana 2024 eno no 2024 maestro mayena wase ye na ase bebre anopa abusuafo ye beda maestro ase or the sports no be ba neso nkomo wo ho ene ye ba bedi nkomo ni se fie dedura ye wo nkomo ayedi ni se o be she brabo ase ye wo kasa bi aye ka se chinchin so ena so chinchin kasa no sa kasa we o de power brabo emu a de when na wo be pese what the besha wa brabo ase sa kasa mi ya kan ye kasa ba ko na ya kan dane no chinchin so ena so chinchin sa kasa we o ya brante o ya babawa o besha brabo ase de when na be pese o de besha brabo ase na di ntia ye ko na ya basisi ye ba ye de aka ebe ba beto aso abajafo betena ase ye be bon komo e wo ha enom Atiko Home Store say omo afinshapa. Good morning. Mami adumei, mesere wa beyi niema esu anso ase me. Na ahia ase fifiri gui. Ahwe bi mpo bebobo. Enti sika kakra wo fa ko ye. Eho niema ani bebre se. Hwe, ebi mpo sa go kan ni mo. An atiko ne hene na buru sana ase wo no. E na me hunu se store bi ho na me bowura ho. Eniema ni. Na da yo fi niema ni bi kan ho ana. Me pacho da bi oba pa. Eniema ekrokro ni wa me kofiri yo. Emom Atiko Home Store se niema no bu afunti. E na ma sika no to ne dodo mu. Atiko Home Store. Oh, omo niema efedo. So ofa niema papa. Enu nti obi a wo pe fridge, double decker, tabletop and deep freezer, ice chest, ya can call me size bia, electrical iron, microwave, washing machine, blender, kettle, rice cooker, standing and ceiling fan, modern digital flat screen television see, a free 32 inches, copim size bia open. Na provisions a faster gari, shito, and more and one. Local drinks a minerals, any energy drinks beer, foreign drinks a wine, whiskey, Irish cream, vodka, any dia kika home, washing powder, any semine beer di gradia sandy siniema, shampoo papa a frebrochi so ebusu ho. Home appliances, any provisions beer de wubenya bi ho. Atiko Store akofa solo machines bia ba, water on 444. Me chire moto blue, ya mo de bomochi, spray and toast, cashew nut, abrobe, mango, kube, cocoa, anka, any mfudie bia kuyani wudua no. Machine ya wo de be spray no ne boa efukra. Atiko Home Store was 0243 629295. Atiko Home Store. Tano factory price. Nananom emwaduma nyina afrosie die. Nanso wunim enkankatese mu denti na esi nkanka hene. Abibire mu ha asoye atumi bibiduro kasa yade ma yade bobirim dwane. Eye Obo Herbal and Medical Research Center. Obo Herbal for no de. Wono be expert wo cardiovascular diseases. Onipa yakoma eda emu no. Ene duro ben a eboa temogya ma nipa kwa no nyina no. Eno ne cardiovascular no. Ena Ghana hanso de Obo Herbal ene ye expert in cardiovascular diseases. Eno ti wuti
ade a aye kwankoro no na wo nso wonante kakra bi a na wabrɛ na afei wakoma no ɛbɔ pari da bia wo de omogya borso no kɔsoro ebia wo nso wonan ne wasrɛ etimi tutu ne toda ye sisirisi da wo de ananse akye wo yam timi hyew enso na bibia nsie afei wo bo ene wo konji etimi twe wo man me kyerɛ wo sɛ wo nipadua no baabi antini ne mogya fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene obo hebafo sɛ wo hu akira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye Immigration Information Center ane di hwɛ ni mu Accra ye wo Kasoa Techiman ana Nkoranza nso obo heba asoye ni bi wo ho wo benye enu pai bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Edike heba Odumase ana ba bia eto nu bia frɛ wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 obo heba abibiduro kasa Media Sempabo na obia metie me say se wato plot na wia Adea Akye nyina ema Alala Construction and Training Center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre Alala Construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsa no POP ceiling mpo ene kumino Alala Construction esi adan etono fofofo Alala Construction and Training Center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acheampong FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Techiman Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite Alala Construction and Training Center ede ne ho abo MVTI enunti ensurachiri technical students moya building and construction plumbing anase tile no ubetia be attachment ewo Alala Construction and Training Center yeton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene de akeka fre Alala Construction ewo 0540 379381 ana 0249591700 ana so say 0246 702306 Alala Construction and Training Center se ubesi wudan no a freye na yensi enwie ne prekomao Grace Gas Medical Suppliers no kwase mobedon Nkoranza man eni nkura hodo atwa mu ahia nyina ni senti ni se wiase yesoi kra yesoi yare na Grace Gas Medical Suppliers mu na mayesabe kokromoti a yentumi sam homopoda na makofa be fomfidie hodo a yede hwehwe nipadua ni mu etu yare asefiri abrabom mekire fidie hodo a ebo yen we dada setenem emo ye pomidin no ejira brane apomidie so ye adwuma konkura bata hodo moda roma mesi bibia kire mu anyado de meka ne se Grace Gas Medical Suppliers waba or face aid niema hodo ni nyina bi ebi ti se first aid kit plasters cotton wool mesi enfidia hodo edi akotene e wa yare sedwuma mu ne die ubenya ni nyina bi o Grace Gas Medical Suppliers surgical mask stethoscope oxygen mask eye chart scales blood pressure monitor pregnancy testing kit thermometer resuscitator bandage dropping bottle cane crutch antiseptic ene niema hodo pi abusu se tam Grace Gas Medical Suppliers e kira kwan won Nkoranza ejura kwan no so Honesta International 72919 Grace Gas Medical Suppliers apomudin ho niema de wofun na wafum kwan Sompa FM Champagne enyumunie champagne kasie bonnier champagne love you since you're gonna be feel so sad you know say we can't just leave you hey Sompa
na yɛpɛsa no pɛ yɛde di nkɔmmɔ na yɛne yɛtiefo nyina asua deɛ yɛbisa yɛtiefo sɛ o sha brabo ase na baabi akɔyɛ adwuma saa kasa mpanifo ka tu yafo bi ukuhyia bi a emu deɛ wɔn na wɔbɛpɛ ɛtɛsi a wadeɛ mu ebetuma asi adwuma mu ebetuma asi abrabɔ ne asetena hodoɔ enyinaa mu ti yɛpɛsɛ yɛkyerɛ adwen ɛdedi nkɔmmɔ mpanin kasa a wɔn aka kyenkyen sɔsɔ ɛna sɔsɔ kyenkyen meni wo betuma kyerɛ mu kakra ma yansa na yɛde ɛdi nkɔmmɔ nana mo sabre baabi awo bia bra Sompa 90.7 Facebook ho behwe nkɔmmɔ na yɛdie no yɛde na atopono so sɛde na bɔse ɛteɛ na fe o hwɛ no na o like na fe o comment wo nso wo kyerɛ wo adwen de afa ho na wa ma obi nso anya bi ɛna yɛ share no Sompa TV ɛwɔ YouTube nti ɛno nso kɔhwɛ wo hwɛ no na yɛpem kɔ yɛnim bo hu sɛ ntem no yɛfiri YouTube na fe yɛaba decoder no so na kwa yɛ kɔ yɛnim nti mu nyinaa nkɔ so a montie ekunafo akyɛdeɛ no ma wo nso kyɛ famrem na enhyira no wayɛ mu fafafoɔ wɔn mo ɛwɔ ama no ne yi monkrata no ɛyɛ ekunafo akyɛdeɛ na nti wo de fa bibira hwɛ sɛ onsa nka krata wa pa emfie pii no a nana yɛka sɛ kyen ma memfa mmra fam na obi ante aseɛ sɛ wo kye bayere na wama na kyen pa ɛyɛ kase ensuo nim atwam kama right ɛna ɛyɛ kyen no okay so ne de anwa wom ensuo wom de wom pa chunk foods no ɛne yɛ so ewudidi so de ankyɛ sɛ wodidi wano nyinaa ya nwa wawe nam asan so kora anya nepa bi afirim right na me de obisa me sɛ kyenkyen so ne so kyekye de we na mefa 90.7 FM kyenkyen so ɛne sɛn esan sɛ no na wo mo de atete me ntia na minim minim sɛ ade nyinaa mu no na hyase den enti wo hyase a yɛbrɛ ɛyɛ amane hunu ɛyɛ wo haw wo tae ne amane na mmom ɛwɔ sɛ unya ne obetimi de adi saa wo tae ne amane ne haw no so eni kwan so ma haw ne di wo so saa bre yi a wo hyase afei na aba be hyɛ adwuma na se yɛde wa betum ne edi kan kora afei ne yɛde wa ba school mu hɔ ya na kimu wa hyase agyegeje bibi afei ne yɛde wa ba wunnim bibia a ɛkɔ so unya nsua hwee afei na aba be hyase enti sɛ woma sɛ ne teacher kitaba eno bo hu yɛsɛ wankɔ prepa ɛbɛyɛ osei ɛno no hunahuna wo sɛ de yɛsi kyerɛ maase paa ne den science deɛ wodi agorɔ kora bɛbɔ dam wanhwɛ ye wunsua hwee ne mum sɛ den kora deɛ den nipa na ɛyɛ nti sɛ me nso me yire me ho a metimi aba abɛyɛ ama yɛ nhwɛso ama ebinom nso asua wobɛhu sɛ utu nan baako wasan atumienu na akɔ wanim nti nkakra woni bɛba ho so no na wasan fifire deɛ wabrɛ na nso fifire no ka bihwe a wo sɛ san fifire ɛde nti wo hyɛ ase no a ɛyɛ brɛ na nso brɛ no ɛno ne kyenkyen no wo bɛbrɛ school na wo kɔ no sika kura a wo de bɛtɔ aduane adi no wunya ɛno nkyerɛ sɛ mensua deɛ kosua deɛ fa kɔm no kɔtena ase na mo wɔ nimmira adesua no so sɛ adesua no ɛna ɛbɛma wa me nti wo yire wo ho asua wonsua enka otirim no obi ntimi nyi mfirim saa bere no ukotena entwuroni mu sɛ ukɔtwerɛ so hwɛ a emfa ho ne baabi ɛbɛto afa wonim wasua ewo mu nti no ane sɛ wuyi ano asɛm a yebisa na wuyi ano yi na ɛtɔ aso mu a watwa no wutwa no nso na wode kɔ wanim ebewie no na wobɛsɛ yɛbɔ waba so no bibi ta akyire kapo bia sika da so nti sɛ wunya award bi a sɛ tie bi pagya ofiri baabi ɛde ɛkɔ baabi enkakrakra na wokɔ wanim award no mmra no na wonya certificate ya certify which is award bebrebe ya ye kan wagege no wobetime de aye biribi enti obohu sɛ saa set no ene be mo wakwa konya adwuma ye set no so ene ebehwe atu ya so ka afi be wie na bra wo breye no wahya ase ete so aba
ɛno no kyekye ansa na wakowie so o be bere mo jania kopem se ebe so aba ede ama wo but over ebi na wakɔ ahaban mu sesie ye de wakɔto kwaye ana waje asase na to udwetire nyina ofie ne udwa so nyina na ade age asase no sesie wo ni bibia de aka ye wo nipadua ne asase na eda ho no ene ebire bi aso se wo sha ase ekodi pa udi pa apɛ de ubedua udi pa apɛ dade a ode bedo seka no okɔ akɔhan obi de na wakɔ akodi pa kɔpem sɛ obetimi atɔ sekan wotɔ sekan wi a de aka ne sɛ obɛkɔ obi afuom akɔ akodi pa na wanya ne abedi ansa na waba wo wasase no so aba abɛyɛ adwuma nti wo sha ase a wo ya ne nkakra akra no na fe wudua kɔ na wudua kɔ cashew na wudua wonte ne nne nti cashew na se no bra wo bedua cashew no wo bedi kan adua sɛ yɛ brɔdeɛ sɛ yɛ mankani sɛ yɛ banche sɛ yɛ bayere ɛno no nkakra akra na wo de ɛno kɔ ebedu ba bi yɛ frɛ bayere kuafo ana aka ho edu ba bi yɛ frɛ buro kuafo ana aka ho enti enuru mfie miɛnsa nan no na cashew no nso asase ɛba enti yɛ kan cashew kuafo a botae ne nti a wo gye asase no na afie na abam ne nso ɛyɛ mfie bi efiri ba bi ansa na yɛduru hɔ ova mrantie no bi nso se ne de chinchin no de ye mfa mobra enti no wonya wo so a na wadi na wokɔ na na ye ampa wadi na wokɔ ba yɛse wo yore hu bere obogya ani ebre ya wonya asase 10 acres na to hɔ na wodi 80 years a wugya na anya adan obi de na kakra bi eba beje mansion akese asisi hɔ na wadi 25 na wɔkɔ but waye bibi kese e de asi hɔ nana ɛno yɛ so no a yɛse sɛ yɛwo to sie so a on kyere tentene yɛ ebia wo de wo beto so no mu dada ɛno no de nko na mmom so pa no ɛma kwasa de wo hu sɛ wodi so bia no wo hyase kyekye ansa o ba be di ansa na so no ba nti sɛ wo fiti preko so obedi so a ene sɛ tie bia obedi kyen die nti na obedi kyen sɛ wo hu sɛ kefa ka no ne butu nyina ya na sika na wo ho front wo nyina yɛ sika nso be ka sɛmba mfanto ho na meyɛ nso onam a hwe ni no ho bread kura no wo hia no ha na yere ne sɛsi a obenya bibia afa na mo hia kefa no mo ayere no no mo afa sɛ ne ka yesu nyina yɛ camera atwitwa mfoni nyina ama yɛ hu ɛna ɔkɔ report to police station na ebisa sɛ o suspect obi and all evidence no so ka no kra no camera capture obi a oba ho ye twetwa ni hu sɛ apamani wom na ya fra pam sɛ bio ye totototo wano no ano ye bisa sɛ hwemfoni wo hwɛ ye wa FM o sɛ nyame okay so ona nya wo ade no nko na no nso kra no na ya fra wo charge office ni atoto wano okay sɛ nya wo akra o de me yemfa nkosi na otwemienu na yemusabusa wie ni ahwehwem sɛ ebi wo hɔ a ususu sɛ wo krom ha wo hu sɛ wɔsɛ wo a kyerɛ ne yenkonkofo no nso mra wani baba ho so no ni etwa mfie no mama wo kodi so na wo sha ase no afi na cheche no cheche ne do ba ai over mame na ase home so wo ha na me ma unua no makwa aba ye wi a ye besan aba na unim so no ebi nso kura de te sɛ de akora bi kɔhwɛ TV bi a wanhwɛ Sompa TV a okokokun ni nua ketwa sɛ odne kɔgi sika isan sɛ wo hu konfo bi o TV so na okoye no so no bi o wakanche so wo de usika kwan no ɛda ha ya fa aponche bra fa nantwie bra fa dabo bra fa we bra na fa sei to so na menye sei mawo emisa wo kra de epɛ ampa wabusa ɛna wo sɛ wo kra no wama nkosua nso sɛ yɛ adi wudi nkosua no wie a wo sɛ ba bia sika wo bia ɛbɛba wudi nkosua no wie ɛna hu so sika box mienu bi aba nana box mienu bi aba wo sɛ aha yɛdi kan bani we di ehwɛ na wante so fireway na fa akwankyera ba bɛda ho enti ebe wie ni a kyɛw sɛ nkosua nso na odi yɛ ne de na ewom no na yɛ agyanan enti ansa na sika no bɛba bia no gye sɛ wokɔ dodo janan so na wakɔ akɔte de
emo abirika no wo mpa a wo mu bu wo mu no na ade ase kosua ne mfimfini ne wadi hwe na wanyinya wanim se de be ya sika no mma wunya wanim emma wudi na wo sresre saa na osika no beba nti nana so no ebe wie na ate amansan tie fisu di o mayi nana ba atena ase wo ha brother Philip atena ase na adanse enso atena ase brother ne nana na adanse ye mam good morning. Good morning, Owoahene. Nkomo yi ene da ho yi ofa akere ne de se ono de o de be free chen no aba emrante no bi nso se nei de chinchin pa de ye mfa nka asem na mom wo sha ase free so no a eye obi a wo ne ka enuano ma bi enso e wo ne omo ka enuano ma bi wo ne omo ka ebi be call for chinchin no ebi be call for so no na minim nana ma mintie wadwen emfiri hana yenko mate asem we die me be bomu tokuru yenko na metumu saade na mamansan nyina nya bi edi 90.7 unim se asem no da ho aya na eye bai modu na baabi ebu no na du baabi a eye wrong na obi frɛ yen wo bloggers ya situation bi ena na o kyerɛ se ebi a ye de voice ebo ani pekuo bi nom na ene de yese ye de voice adane tie ni pekuo no nti hona me colleague ba ko beka se mo kai se ye de voice boy de na mum bra na mu di musika yiri die no man kai voices na boy no so ati ase hona nipa no bebu bebi se afani afanka enkyere se baabi fo emefa nkodi na minu ya ne se be fo pa ne de wabu no afani afanka no sa be na twem ene afani afanka na baabi befa na baabi be man bie dia mebo am baabi ni aba befa enti be no nim nana baabi a yebu be no na ye problem right so bisa me abrabo mu se chinchin so eyesin so chinchin nti mi ntwisu de ohin na practically tienie eye me na ba kefa se me de me nsa ye adwuma na matoto niema hyase ye wo me amabrabom na me de akyekyere me da akyede a menya abotere na makase mefa chinchin so na enmeni nipa nkita hodie se wabie wadwuma na wose chinchin so yesin so chinchin tu be yusumia na kyene wa me yie de eye so me ma me ntwa bi ma me nigidie wom no ma me hyase mfiri bra me ma bie madwuma no ana se me hye ma bra bo ase no right me de ma bra bo ye mfanto ho kese afi se metuei me tutu akwan kakra na enso no Nkoranza ne ba bia ma bo me fa pem sesen kese ye pa ya obi ani manase mfuturo ye hyase ye ne ete amanfo nkyɛn ko school ne anim se ma me no motan because me sesen akurei edan dodo na e wa ha me fie ba se na eyentete ye a e kire se wo firi wo ma me nkyɛn a trimde bebre no emmoa wo emmoa nti wo firi wo ma me nkyɛn ma wani ye den ye hyɛ adwuma sen kakra no eno nso ye hyɛ adwuma sen kakra no eno nso ye ni amanfo nante som wono ma e de peki bibi utimi kodi baabi break to abi na they are picking life na woko right that is life the eba ne sa ma wo anga sa wo build e wo ni padua no e ma wo nyini yie na se bi to a se de nka obia kuma e be pirim no nka obia kuma e pirim sa enu obi frame no se obi oto ade na sika no ye 250 or 350 nti ono e faka afri brekumachi e de atwakwan ba na bisa na se ne how na se wo si nipa no betimi edi sika na me se 350 dabi sa wonyi nipa no ndi a de di kan de no kra wo to ano makọ wanum wonyi nipa no ndi a man to na de ena bisa na se ade wo se obi abumi afa so da 250 ena me se ne nke wo se wo de sa experience no hu ni se we papa na wonye papa na me ka kire se woni me asem ato me wo se dabi ena me se obi abumi afa so car e friend Camry Spider car I friend Camry Spider cow just after COVID but sanya se me ti radio so America ya obi anim sa se mo ya asem kase a obi de be yensa wie obi be bubu afa so ba we know one thing me suya chenchen so no ntino me peke me wo fa me wo se e bia bibia nto me na me call fam na me san hyase yen kakran of course Camry Spider nche me kai ya me demu as compared to 2014 model na me to no
nipa no discard dwane ni nyina ma mesuahunu ma build me ye sheda kɔ mpanimfo binom nkyɛn ekosua de right Sompa FM pe brabo eno nso wo hɔ but yeniye ennɛ sɛ wo yɛ adwuma na nipa ne fa wo wakatu yo so de ma wo okobusa abɛ na ma nyintum right nipa dodo na na fa nipa eyisu omo asɛm ketewa bi no de adampo on kai sɛ berebi na wo de kyenkyen wo bɛ yɛ kyenkyen ma no obedampo me can with experience nipa bumi afa so bebre mi ntimi nkan obedampo simple nti ho de mankom right wo yɛ oba tieniye fa be ma opa adwuma na kakra ekita no woni no na echa mu nyina mo tem ho ase meti ase ebo ni bia anim na be ma okoda bia bebo obosia na oti hia mu manfa no tie onya sika obehu oba ne to so wopese ohu nipa ono mani atia obi esika ba ne nsem a okai oba won ne te ono ne wabra bu musuahunu right na be ma so ohiama unhu na dwentie niye eju yo oba na risk your life ekwa na changes so wonu obedi chin na wie ebe wo abom 1 abom 2 obeja ho wo ye be ma kakra na wanya no wo student mattress no mesiro tie niye se wo kofo oba bi na e wadwen se wo bro ho ahwe na aba no wadwuma mehwe na ma na wie school mehwe na ma na ha tie chacha na wo to no ba bi ato pa ko ho na esisi wo enyiwadwen se wo ye chenchen da achi bi so adwuma na mu obetimi anya obi school na mu obetimi anya obi enti you very careful chenchen so no ya na ba bi ebu be no na ne emmo asa na me kire so de kwowo abra bom se akora sua nante anse wasua mirikatuo di a chenchen so ye na nemafo ya chenchen so ye se so chen na oba basia wo to susu hwe be ma he wadwen ye osen oba men to susu hwe be ma tie miye be ma wo school kakra wudi enfa nkwaboa obi baba nyo na wo no mama brother tieniye be ma nye sika ne tesi nko oba wo hirisi baby se kwam na futu na futu hwase ye ba enti bi de chenchen so no se ya brabo mu di a mefa chenchen so wa brabo mu a ma brabo ma fi se oh na se eto da bia yetimi pack car pack moto ni nam fam na bag boy because I need money me mfa sika no nkoto fuel enbo air condition me piska dia ye bibi ato what I say brebi so wo a e bia season no ni ade mwa me live life said ye be ya mani beje me wo sika kwa dia meye eti chenchen so de e chen so chenchen ma me throw back to 2018 incidents be told me maminya big accident in fact oko Patmos hotel wa Patmos hospital wa na Brani Acheampong sa wura no kwa ebere no kwa Brani Acheampong Brani Acheampong no wura na ho nyina me ana me san no me hiri no ya adukese na haba no so ya aduro mitu na mitwam na amanfo hwe me manase futuro ni ade na mitwam oko children's park yi ho a me mitu nduro na me so nduro na me kwa akuma asema make me Nkoranza na make omo di madanse na me bufa so and in fact obi oba me now there na wo ye ohun me say I am picking a life obi enu wo team ase within 6 months it meant something e kire bibi edi stage so de ayesi obi a wan sha ase emfiri nketoa mu ansan bedu kase mu onfe be ye oya na emum so obi fa wa yusu no bebusa abanu de mesero manye den manye ntum meda se nana ene eye baby ade ye awura apie brother nana kasa na wo sere ma mintie won so sa kasa ye de ba ya brabo ye de ba adwuma ye de ba awade mu ye de ba all a segment of our life now be can say na meda sipi de dika yenchi atifo nana no matena konya ene mpanimfo ne asofo ne mrante ne maboy na ye chiom na no pay obi bia wote sompa dan dan na ya ne kasa sompa tie ne ya woni pa bebre de mawo na no ameka bibi se enyina bonten entie ye ho asem mfiri obi a nchen because ya ha no enye private place a public place obi a ti ba ha oba so ade oba bebusa bia so ne ye benya mre ne ya chirechiro mu misisu bio se ya ye radio stations bebre
yeah, one of the best places our bapa obi hu nipa ye pa baako Sompa si na omo ma ba de omo testify nti fire advert ho fire programs ho fa ne ma bi a wonte ase no wan kasa betia free line no ana betia nante aba 90.7 FM na ya kyerɛ bibi na teka kyerɛ no ya na mpanimfo se most times no ya ne bokuru nti ye hwɛ saa de no achi nso Christmas yi no ya tete ye niema no so ya waiver 30%. Ohanji chemu aduasa ye bibia dwumadie bia ni amanfo bedi na ebi okre betimi kra akofem kra chensa depend on the nipa no ba ne bre a opese oni edi dwuma no enti so bibia pese oba ne edi dwuma on kai se oba kra na wo hanji chemu aduasa ye free so bronya yinti ai de mom se amanfo beti edi bronya na yakọ Sompa Akye ene the 8th of December so aka few days na ye che eniema no de ama akunafo no enti obi bia ye de krata bre wa na wote ye nka no kra ye nka nkyere wa ne na wote a wo de be kan ye ho na obi nidi na ye bia me ka se kuru a ya na kindness ayemuye ene ade chenim no ya na no kwasem se attacks ni arm robbery ni ade ya na empem because nipa ni bebre fi se wona wanya no or you're selfish, so sometimes they have to use force to get what they want. But see, be and say, many people oh, say a cow more, the ghetto guys, the street guys, and Yankania Kunafua. Sometimes an enco be so could be crop, but you say, Unya, nay, ya too low money. So I think saying I am fire when right. And I keep when all cause we have obey, but what can't say me yes, na a baby or honoma, ye bua, ya ni enche. A biana meka, a biam no mooding come so nipa in your mew. Na or no meka what yasia, no che or kamba could chi becomes a name with your crumpon. As your trade yampon or Cassian or Nance will nipa in your may my ring finti, and ye brebiana bay said, you'll be a can't to any idea BB. Yams you bet and how super babishia. Don't let us forget about Bible Muko Ram Munia and just say, oh, woman, almost tried the unquadi in here. Unsubetia BB, I say, because you create another Bible and now Koran, I was with him to the other day, Abem, and it's open. And the me and forget about that. Until to be as a Benny Beto. Na a producer or say son and your money better. Ye wrong. Yes, ye to us. Aha, Jabiwa, ne Jabisu so etiasi. Na dear ye did to a very simple topic pa. Maybe me free a scriptures no. Or say better is the end than the beginning thereof. Every year any asem. We are see be ye and tini 24. Ye ne breo ya branti enya motre enye bibia o. Enye de wo ye ne bi ha obi. Anase wuntumi nye ba de ya pa ne se obebo brada koduru baabi na ba wuduru ese ahode na ba fam no na ohaw ene amane ne atete ne ne ma ese nka beginning no ye no afi na ba be pie that time na ahode na de be ne 90.7 FM it is better say ne no obenya the experience obenya the miso obia wo ese onya counselor ese onye obi a otumi kasa kire onye obi otumi ka wanim onye obi otumi trenetene wo o se wan kasa intentional opesa ade no because one person ade na ma bibi na kana so se ne wan fa obekọ asaba befa sa na wiase na tie system there's a class 1 class 2 ni wan nyina papa bi oko school no wa bing into class 5 any jumping a call JHS1 or do JHS2 to me try exams no et me try on the form telephone try esa ko nanim na the subject na den pa mass right mass or try but no anya average or try said you wotimi nya bibia A na mass on na bia D E why yes sir do one time be omo call youth service and I say a friend national service no go see a guy to see a guy na guy no kana sanche bibia how pe wo wi ase e mass ma trabi meeting bo A or subject me class me different bedroom mass nko a na ma drop it na guys oh ba mass so enye den crowd no say sir ozo dey me den na guy den tena ho no children say we children formless way or cultural exams na panel them so why didn't I by then I media mentimi hu later no and no realize says hey jumpy no the right processes near you also form no anya the one form in terms of mathematics into odu no hono na didn't be hono ma ono ankasa no wansua ba na wa be wo other subjects ni wotimi de fritra na mathematics e ho anu atwa fa no anya ni e bi no woko ba ga ne tra se wo kire ne formulas ni you know later no say okay and sometimes we betimi jumpy even the successes no akodu level of success bi a ade bi wo ho no ma later o he be sa atwe wa ba
It is said the year can say beginning no your processor I was so firm. Your near maybe we say usua, e say unya abotre bi wo enye de. Ye kan aware gani ade. Say beginning no be challenge wo aware num. Kakra no be survival. Na awiye no almost afi de niema aye bokwa ama no niema abafam na afo be ye no. Eye chen say asase no kama pa. Latter part bia wa bank oba be enjoy ne ho ne ada fe na no de be solve problems. I feel about to anointing oil or about to say ade braba. And I believe say youth no you might say chin no na upo chin wo ho. From beginning now I Japan very mad you say obra na de o de ama. From beginning na sa de abusuan for the ba na for the ba etene na naka utim pagya de ko duru ba bi be hu aso hu de be na bibia be bosan bi anyan na de wa hwe ho. Ebasa na mempre ho say asa wo de azane ne be so no go through the original at all cost. That's the right word. Go through the process because niema no untimi nchire ni nyina mu at the beginning. But we be our bobra ubusa na niema ofa mu nyina from abusua ne adada 90.7 FM. It was the right thing. But beginning e dia na ni brepa because ame wo me wo fo beti aboa me. Wo fa you kwanu okra na ye you cross okoto car tie. Wo ko school no wo se ne car tie no ba kwa pa okoto. Now we say car tie ni but when you do tell me also okay it is good say nko no kra nko boa me a kane no ko beje credit ne say nso bia na de ode boa me no kra enya yi bia so me I believe say beginning no when you go through some hassles and some challenges now be drum pempen so bi now we adwumaden na aniema mutu ye ma no to the wie ya na me dia me gia wie ye papa e di chance say beginning no be ye na later aniema papa ye basa na enti chin so eye echen so chin right me da say brother mame nko eye adanse ho enom apama kasa nanaba kasa ena brother Philip kasa adanse ma yentie we na ye hwe bra ase a chin so chin ye de fa afrihin yo nana meda wase na mada yetiefu nyina nso ase me bra ne me ofa mo aka bia meti ha metie ni nyina obi e pese o kyeresa abrabo no se wo de ahyase de din ne hyase a na wiye no oje wani anu mum ye better mo akiro mo adwene yeah me fa ye ka ne sei me fa de din ne start minim da mewu minim da mewu se me to atare ne na se ne ya nsima nhye na se chena mewu amaboka o aboka iti se me ya abrabo ne din na kwan bi wo ho a enye kwan bo ne nkwan so na efa so nya sika ena ha se youth ye wo se we yo ba kwa titiru ye wo kwan bebre fa so ye gi yani o ye wo kwan bebre fa so ye gi yani na maye menya be ma bi a onu sika won nsem wa hwe me gi mani se ne ye mepe na wo se mi njai we nyina ho na me start ma bra abo no me mfa ne ice water nso a na me nchinchin traffic ma mfifre de ente se na menya sika bi abo ano a wo nse ebe kaka na me na me daji na me na mda konfa no chefo be disi fa so be na wo so ma boys kana no agu ha pese bia obi papa ebe titi ne mo rema hwe ne ba onim se oye ne ho account o tususu wo ne ba ne ho ahwe ni school from the beginning to university nyame adom na papa ne be ye nya adwuma ye afi o school mani afre no o papa ne da ha no tim ebi anka afno no so be papa na ma papa na didi o papa na bragu mani chana num ni bi wonim da be wu ebi ase wonim da be wu and so no ye eye papa wonim da be wu tunya skana dibi ma wanka sa hu sisi hu so say yes say dia o senkafo kan ye no fa ni je kodi waduane dibi bubobi wonya gini sisi hu ni fufu a jibi ewi ase de ade ya panu no wonim da obewu na saa de we nyina wotwa we nyina abo bi kan o se mini hia nkwa hu kire ma na mi wu so so amasa akobo nsem ubenya ne hen na wadi ubenya na me se we youth me kasa ma youth ni pa e wo me se ewi ase ni se wo fa kwan boni sunya kasa ma American se wo ye adwuma kakra enye break gidigidi na se ska ba nsem nya afe na wo be me boaboa wo boaboa de ano
enti Wabwa no akwahin. Right. Enti wo de se abrabo no so no beto. Wo be fa so no na wagya chenchen no. Kwam des kwam tie. So chenchen no kwam. Na adanse se wunya chenchen wokoso no so no na se wo ka wuye na se wunwuye a. Metiasia me won kwan die. Papa. Metiasia me won kwan me say UT me nyini ba. Me nchese me mfa adwene to the meeting but ebi mu ye chiswa to the extent says kakakra wanya no opeso mo ano ede na pepe be ye. Okay, yemfa mra. Ede na pepe be ye. Nana ye nana ba ye emfa nto ho bi. Ode yemfa ne se ebi a oba. Wo se wo de o daache be ma na ebeyeye, daache be ma na ebeyeye. Bem na wote ho. Be ma no so nya bi a onye den on kai wo kra mpo se wona na breye ene ne keka ho yemfa ye no mfa nyemfa nto ho wakoye obeye bana wade a bema okura ne dwetire dada ene bema obeye se o yen hyase me no yen hyase kakra obekode wen nana amachi de bonwum bi osi dabi ebeyeye amatamfo aferi me nkoma me ene nkoma youth na me kasa mom no enkoma me dabi ebeye no this time ye nyuzi bie mu eno ye me nana mo penso atwam me nana mo penso na dabi o ebeye dabi ebeye na mlem nana tena pressure bi ebe fa wo no wo phone na wo social media o pressure bi ebe fa no e wom so mfa ne me bi ntoto abrabon but wo so ne wo de e wo se wunya enkofa be ma ono no o to susu for dabi ebeye na eja to ma menya dai aha nana menya dai dabi asema me wo fa ma cho mo adwene me brampani fa cho mo adwo bi aka e na chenchen so ne wo kofa lai soup I say me start abrabo na uhia ntos uhia moko okika bo ma ba be uwie nkwan be hwiagu uwie nkwan be hwiagu aya be fa me ma no se chinchi so ya so che bia dia che so chi bi na wadi akọ ba bi meda yenye saade no over watie akasa for me ensa e kasa wachi maye dem bi na ade be ka ho ansa na yakọ afrefo no so nana se afi na washa abrabo ase na ye kan cho se be ma na anete no oni bi enso mo ode kakra ebeyeye dabi ebeyeye se aburo na ebebo akese a ya hwe ni mfifiri yem se mehwe na naba se de nani esi abre wafa ha na de na pese ye se me ye aduro okay se kokko aduro utimi ye meye ntije wo ame kokko aduro na me ye nyina no emema aduro ka ho mema no ne target no nenso ma memfa kokko ne nhyase ye saade ye mo ho se opportunity bi wo ho nti eno no da se bo a ye kyen kura so obeba ne momuwa woto ani ho se ade no emo na emfa wo se onim de obewu nti wo pedi a wo pani ye preko na ne hu se waboa no ho na okuta bi no wabre wo hyase firi baabi ansa nti unya ne se de wo hwehwe no na etise akokɔhwede obutu nkosu a nyon ne to ye so ebiri be so obebu ni na agya wagya no ho akɔ because nyon na ebre peye ebe tise Solomon atemu a obu ye na maame ba ko da ne baso kun no a ko gina ba ko se akora ne ye ne de se ne fa se kambra ne ye ntwam na obi anye ne fa wo se han minin se nye ne dia nya wo na wabra pe nti odia ne se wudi se esa ne pebe ye den esa ne pebe ye den me kan wo ho wabra na nka wanya eno sa no ya utimi susu de to susu na wo ka no ye ka susu a se wu susu bibi mi susu se me pese mi si dan we nti me de hu sika to ho ene ne susu no mi susu se me ware nti ye ware kwa se me pe hu sika to ho eno ne susu no nti ansa na obi beto susu no no wo botaya akese be de ho e wo nani so a wo susu nso nko ade a se tie bia obetimi aduru ho na wo fa so no
wobɛfa obi deɛ sika no na brother Philip deɛ na aka se o wokɔ a fa brother Philip deɛ ma no wode ahyɛ wo ho nti ɔno no nso akyire na ɔtee sɛ ne sika koraa bɛdi wo hɔ ɔnka asɛmpa mma wo na me wagye me sika no wamfa mmerɛ mu a deɛ na bɛtumi de ayɛ sika no koraa bɛhye ampa ɛbɛhye sika no nso bɛhye nti enuru baabi no na wagyegye amanfoɔ deɛ dia ama yadome wa buru nnua na yade a wonya no koraa no wonya no aduro gye wante aduro wei na adi so saa bere no ne ɛwobo ano so ne nyinaa no ɛbɛbɛdane kyɛn over nana ka asɛm bi ɔse wa wabra bomu deɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ kyɛnkyɛn sɔsɔ wonderful na mom sɛ obi fa wadwuma na sɛ ɔbɛhwɛ wo yie enti na obebu saa bɛ we di akyerɛ wo deɛ ɛnye ntom ɛnɛ nɔkorɛ nana ɛyɛ nɔkorɛ paa wɔhu sɛ ɛka baadee fa wɔ ho menhu obiaa otua baadee ni ka ansa na wayɛ adwuma ansa na ebetua baadee ni ka ma wayɛ adwuma no na ɔwɔ mu gyidie onim ne wayɛ ne nea betumi ayɛ nti wo de koraa no mensuro wo de gisika no adwuma no menim sɛ ɔbɛyɛ ɛno nko na mmom sɛ wogyina kwan ho yɛnim da asɔsen wɔ kwan ho sɛ wo pɛ kofi akɔbɔ na yɛyi sika ma sɛ gye kofi sika no ansa wakɔbɔ abra wonya huafom hɔ dabi nti sɛ yɛwo a wabra bɔde a ɛno no deɛ ɛda sɛ boa ɛyɛ sɛ ɔkye ho yie sɛ de bɛyɛ a daakye no ebetumi ayɛ akɔ no dua na yɛdua no sɛ aseɛ no ntimi anyiyi apɔ yi a ɛden sɛ ebetumi apan pata nti sɛ yɛwo a wabra bɔde a na mo obi fa wadwuma mu na wɔbɛka kyɛw so yɛnkɔ na yɛnkɔ yɛ adwuma no ɛyɛ yi a metua wo ka na anyɛ yi nti ɛne deɛ independent na dance deɛ no ba mu sɛ onim da obewu ɔgye di whether you like it or yes there's a change wo sika wo ni sika bia wo change ne de bia wo zo da ka mu e kan brabo no bia wo fa mu no lo bia da na kunu ti no ye nya asem ko to a so kan brabo no bu na fa so na mo no wo sere ba se dia we se wa fa kwampone so kwa ko pe bia se won ka on to so fa kwampone na se nipa ka so wo fa kwampo so dia na dia se wo ko no so no kwa chinchin bia ma akire bi emma because on ma na ni ada ho dia ono fa bia fa kwampone so no dia se bone na wa ye no ene de o how be de ebeba kama pa 90.7 FM ya o sha se eniema bi kama no blog no ano nya in the studio no asking the difficulty he was going through but then I set it up and when he say stress baby the whole my what say this so there so when your opportunity so then the ministers and the minister na president my president na you have the oppressors and what so nya so no with the other side out there what there so grab on your side oh yeah change we also twinkan wo nana over for one so ye wo ne tum memfa wɔn wo sika pɛɛ bi ma ɛnyɛ mfanto ho mahu bi sika no wɔbɛtɔm ne manage no wantumi ahwɛ so yɛhwɛ sika paa yɛde gya no na ewie a ɛsɛ ɔda hia ma a sɛ fam ebi ne Ghana hwɛ bra aborɔfo no bɛdi yɛn so na ewie a yɛgye yɛn ho afiri aborɔfo nsam sika na ɛda akyire a ɛhu sɛ Ghana yakoye ni munko aye nsan ya chi bio forward ever backwards never enti sabre ne yehwe ska na eda ho a yetimi kokoye bridge kese pa wo river Nile so ye so chem Volta river na yehwe de yekosi siadan wo German na yeto ne Ghana street ye wo ska yehwe Japade ye empo Egypt adan na o musi ye no nka ye di so te se de Casablanca mo aye no nka sɛdeɛ yehu baabi a ye kondo se yebɛkɔ no saa na nka bi nso kondo so mbɛba over me daze nana Owoahene every aspect of life sɛ wo free sikani fie wo free hia ni fie chenchen so when so a wonka successful people ho wonka ho bi na me deɛ no sɛ me sɛ akesi supi sɛ obi fa wadwuma hwɛ obi o 65 years 60 years
oswa cement egu ka mu no sa nipa no ka hu ni se bia na nkura brem ni timu ye ne de wantoto ne niema ye na ato ne saa obi so wa opagya ya to renchem to no kwam eno ye baako ba dodo na omokọ saa abrabo num no eye niema o mantoto ne ye bre omusa ani tirim de nti mafutuo ni se uye youth na wo mpe bere de ane so bodua mu ye efi se adwuma ne wa anye no wunyina obeden obeya ahim na baabi a meka se ya obi anhwe na obi amfa saa benensisi no eye bra woni obi ye adwuma right mame ma practical example 90.7 FM me pani bi ehye adwuma se obu me be fa yire ho hwe wo ebe kakra obe ni pakese afa mi yire me ho ye adwuma saa me hwa me nye sika kese nti one day na me ko yes no me sofa na me di moto na ye adwuma nti me first car me to me ko pelo na me di asoso na me di ye movement afa se adwuma no be ko kese ama me gi loan obi sa me se hwan hwan na me betua bosia no ka asema me kan atiku me ofadi adanse se ma gi bosia no de waye matoka no de waje na adwuma sa nipa we ne ye adwuma nti later na me hu se na commission no kra wo so o ma me 4 cities ana o ma me 1 city nti ono gi na adwuma no na obi bae a wo se no ma se na me kire commission wo se wo sisiw ye adwuma na nya sa se na wo so ode ma wo baby a chenchen no ba mu ni se me faye anum na ogya me na nyankopon adum benya ade e wo ne ni but ono ne be na obu ye no na wo kire se nka me ne no nsofa no sa reaction we kire se da chipa bi wo ma na practical number 2 me tapo pani bi na me hu se me tie kire me hu se wo ye obi a we nyansafo pa wo timi toto niema nti me ye madwen se me kwa tapo sa pani no na ma peke ne lifestyle bi di abo me bra ba wono nso tema me ben no wo ye na dwen se efa bra na do ho bɔ me a ebeduru bere bi no ebi kura akwanya wo e wo ha ne se bi kura wo pɛ bisia bi a senka obi ade garanta aba no wo wunya o fa garanta ba ebi a me meboa wo kwa tie liye o ba me mitim no I never rely on that guarantor ni favor no person de mame no ba me yama dwe se me kosom no na matapo awie ne nyansa ne ideas of the business na me sha adwuma ya se risking my life bro me ka baby a means and a yin baby a me my personal car e yi adwuma and me be 1.5 year am ka kire se obeti me nka oti me nka no wo se level a change na me come anim kakra nti me dia minim se me opani a e bia me susu asem ho kire no me ne no tu na mo wa bro me kwa ho kire ma obi a wa promise me se ni ampa ma soma nka me deserve se bra me wa ho kire me hia mo no odane na chi ma me nti sa be na obu ye na wen anu kra bi si ba room papa bi e ma ne som ye se de ba be ma no a osom wi a ya mfa ama no yi good so what I say enti me kan be si se enei se wo kwa akosom obi na ti so ye adwuma ba bi a adwuma na hye woden ema omu yedu ema wura ba bi a wutimi nya eno wo ho na adwuma wura e wo so otua oka na o hye obode a menua tie ni ye loto na wutwa me de me nokra ye one because I am talking from experience upon experiences 90.7 FM masoma bepem enne ntimitu ye ntwa wura ngu ade so mfa nkire me cheche so no totoniema na amunyedu na totoniema se da ache wo mmere eno ne cheche so no obi de wo ye adwuma de ama ni ntua wo ka na so wo soma sompa medase bebre wo soma sompa na yema afrefo somra mu kakra at this point anuanom akasa bebre o ma kira adwen ahodo bebre sen na wonso osi ete enkomoyi ase ede efa ewo ha enom 0598994994 edru fiada anopa bia yefa ye kasa mu nsem bi de tudwa e kira adwen good morning me ba cha odini ba bia kasa fi Chama akomo maintio. Hello. Yes, boss. Maintio opening. Yo, me pato channel kuku sekunya boss. Yeda se maintio opening. Yo, me da masepa anopai. Awa kasa na machine bi se tumo pa. Ni na kasa ni twa to dia obi na itu mo na se na to mitinta. Ozo yo dia juma chese obetia oka. Na wo so ya ye be ye ni ye.
nti wo yi sika no na wo ye ni yie no na wo tutu ya so ye da ekoyie right and no to go ma di yie yakopo entia mo pa nti da eche mo di akoma mo mo fu nyina yeda say good morning me no wire me ba jo dini baba akasafi ya chama ba saba yo chama yeda say my ntie wa no pay me ya ba do ase na ma te o te fo na nemu program no ye ni ade ho right ma cha na na ba na ma cha me ni no ma ba na me ni o ze asuna mo de atugay o mo de so chen so but we are going to be beautiful sabe wamra ubenya na kwa but for we be able to share so on chen ye that be a component sabe o mo se o mo di sika bi no kompono o mo bra sa na o mo taka enti so mo nya enti mo se so mo nya but o mo ye ayi o mo ko di sa no ma no mo nya sabe na o mo tutu ka so na o mo ye because mo chire no ya sen bebre eti ni ebe no mesle ni nua no mrande ni ze adwo bie ni wa sebe o bere na wunya enye right o so wo ya de no so ai so ye ti se we ni abere bia sa ka wi ni nya meto je ko fes ka hen eye aduma den ala mi ni ba na ka bi ze o me de ni nya me twemanu enye de se because the wow that se wo bi wo aduma na se wo di dia e je wo di aduma no chi aka o be di me di bia be ayi 50 Ghana ba o bi wajuma do na o bi so ma ma bi aduma do na so 50 Ghana no de nya o be di be subsidy ana go ke dia 20 right because no ra no so anya ne sa gazo wa ma meto azo anya bi anya na o ba o bi ti aka ji ni tu no ye be ye wi di na be na nya ni ye me fu no wa ne ma ye ni aduma da ma ye galanti da ma ye ha ko ma ye da se bebra no pay 0598994994 0598994994 wo de wo wadwen kyerɛ eba chinchin soso anase soso chinchin wa brabomu de won na wobɛkɔ ama de na de ntia anɔpɛ ma yentie wadwen kyerɛ ewudwumadi so fiada anɔpɛ bia ye kasafa sansɛm yi ɛho 0598994994 0598994994 wada roma no pay o ba dwumadi so na waba be kire o nso wadwen se wo be sha brabo ase wo be bere mu jani kakra de akɔwie awieye pa wa wadwuma mu ene se wo be sha ase dedede na ebe wi ase na akoye nyonyonyono de wen na abekɔ ama chinchin soso na soso chinchin o ya babawa o ya branch o she brase ade o na ade ko good morning. Good morning. Me ba cha odini baby akasafi. Me pa so your friend Nana Miao, me ka se free NTI. Nana yeda ase ma enti opening. Yo, mira, nyame enhia mo ne djumadi amodi. Mo bo adjuma, nyankopɔ enhia bebre. Amen. Na mpanimfo kasa bebu bi se obra eyo ko. Nti abrabona ebo no eyo ko eno nkyɛ sɛ ekoko ntopa de. Na de me de mekwa chinchin so no a. It's a sabrabono shasia, this kind of breast, who bring Moja no year Jumatin, or show my a Juma morning coso. Now Pisca go. Now that's no way, Waba for Crown, now about Peruano. A Juma now yet to maybe a criminal, Juman their show. Now they're called we yet. Now Sabana San of the family, we are against a 1 year on your Juma, who for to coin the swap his car. Up in Timania, I bet you know. Abrabona be diamond na we no ebe pasa se de mi raba ko kan no eno nkyere se manya adwuma ana se eno nkyere se we adwuma me ntua wo ka adwuma bi a be bia na kwatua no fataw ntiji wakatua na ye hu adwuma sisi a nyankopon bo na wunyina wadu bre so mfa so mira mun nyankopon nya adwuma me da wa nshira papa na no de awon so de buy 0598994994 no pay ye pesa wo ba be kire wadwen ye kasama ye nuanom ene ye ma asuamu ade na ye hunu se obra no ya kukuruhwe ase na obra no wa afanu mienu ode edede be hya ase na akɔwie onyonyono ana se obebru mogya ni ne nwunu mu na akɔwie odede de we na wo pɛ obɛhya ase kama na akɔwie ubasa ene se obɛhya ase mobomobo na akɔwie yie
we ye be kokro de we na obefa ewo wabrabo e de ahye wasetena ase eno na mpanimfo se chinchin soso ena soso chinchin o sha brabo ase o kona wade mu o kona adwuma ye mu o kona setena mu bibia efa ya brabo ho no saa asem we to a ehefa na ade befa mu de we na ubeyie mu de we na abesom e de abobra uhu ni se ya e ma brabo ponkan ye kasa de asua de 0598 994 994 0598 994 994 ye hwe na ya je wadwen kire ene anope ya mema menuanom kwan na o de anodi a etwato anodi sem etwato atom na bra ye omo kasa na uwuramu a ye befa wo de e de asoso bi akasima nan na abo nonkron na fe omo wi a yakodwa eso yakodi dwa kakra bronya e banti adwadie no ho hia ye pa e wo se di dwa brada ye nwie nana no kwasem se de medi kan ye ne se awie ye no ya na ahoden a wo de hyase beginning no ya na awie ne ni wo sa eni se wo twen ya se wo be ye wo niema bibia ho prema sema hu hia niema ebro so be ya ta ma bedum pempen so bi abese wo settle na wa hye niema bi ase no you may not have that zeal na wo no we are so in terms of prophetic realm no obi o ha ne chances ye ba akopɛ obi wa ne ba ye ba ako onye yi sa akola ne gu a mo pa mo nye crusade man emfa and so where who sa de no no kokko yi ba ako no to twena there's a problem and one thing I also obi ehun say it's very important say wo shase you know you have every opportunity say process be also from there yes all right brother yes young comrade good morning yeah that's my enti one pay that's all the master ma den chira no pay you am say yes sir since so na you say we ka obra na we ru diga e mo le say so be diga na e no obabre the master na me no amen wonso yeah that's self rebas brother we na yanko yes and he said na me ka no was say wo hwe na ye but one thing o mu ni say chinchin so no en happen say bia wo twen wo market time say see am we there me opportunity to class if come and make twen me na sa every point in life will be as hard no shia because obi as obi odi obi ohun so woska ono no 1 million say chino nya 10 million or pay from 1 million to 10 million there's another change be a process we also of them because obi tia fa corruptible way be a we bet dropping from 1 million crowd now by the last it happens at every level in time and then yes be a me twen na makoye no so no account search o dem be man na say na bu asa wo nya betu obetia ye ne aba be ye billionaire atoto ne yie o wo wie ye no so no you will still enjoy yourself and obetia ye bibi ne yes yanko good morning obani amen yeah that's it my enti one pay chinchin so yes in so chinchin the entire can say can be catch there and say so once one Sompa FM so was what if it also if you say this as you say but bra we a branch and as have ba na utuni that tuntum no why no one year juma day now trasia bra wo ba ko kra wie no as even na wo pe ba dia ko that go be am for ba dia ndi chinchin so no uvna mane beginning no tia wie no na ye so the amount chinchin so no chen so chinchin and the imagine no yeah that's and also the other by nyame nhira wa no pay e wo ha e no brother first na and say na me ka no when you have the opportunities na explore right and you bo akwama explore na mo we na work no it's about planning it's about mo ani adawo it's about say who ni say ade a wunya ye no we anya no ahogono so na say enye silver platter and he say oh yeah pleasurable ever so be kura or chele ni e ko ba ni nyina mo ni na wo say wan hwe ni yie na wo select that you know be ye no na de kakra kura wo pedi ato yikura na onye de unya ba so wo hwe oni me tutu ni ya enne said ye wonamu no wa wi enso betini ya na obi otini si ase yie o wie ye obi on si ase yie ba na wie no wa wie obi so mi si ase kama pa na wie na akwaye basa so it all depends on one individual na ade ni kuta wo no so ba mu ani ada ho me das brother Philip na aten kan offer fire yewie bra ala no chechen so right ba bia e wo ho na e wo ba bia sa no
na ɛwɔ sɛ wotumi ɛsɔ wo kyɛn mu yie na watumi anya sɔɔ no right wayɛ brɛbrɛ atumi afa mu a wie school no certificate no wɔ nsa ka adwuma hwehwɛ no ɛhɔ ɛna biribi ba bɛbom sɛbio deɛ wode krataa kɔma no a wɔhwɛ mu no ɛpɛ sɛ wɔyɛ obibi ansa na wɔgye obibi ansa wo kyɛnkyɛn no hɔ na ɛwɔ kɔso a na kyɛn menkɔgyaa mu ɛma sɛbio 90.7 wade papa bi a nyame de ama no ɛnkɔnkɔsɛe sɛbi ɛmfa yaw bi nti ɛnkɔ ma wo nsa nkɔ wantra ɛnkɔ nkɔdi light babe ɛsiane sɛ ɛhɔ kyɛn no wɔ hɔ na sɛ wotumi kuta mu yi a nɔkoradie no ɛde sika bɔtene paa na bɛbrɛ wo gye to hɔ ma me afa so next time yɛmfa nyawo na mmom gye to hɔ ɛda hɔ watumi de ato adi nɔkorɛ wuwu koraa na ɛda hɔ next time no wobɛnya double ɛbɛwie no ade bi borɔ mu sɛ adanseɛ sɛ yɛbɛkɔ kyenkyen sɔsɔ amandeɛ koraa yɛde no agye tom hɔ ɔno sɛ ɔyɛpɛ ne sɔsɔ owu a ne kyɛn aba mate ɔfa ma yɛna wase yɛna brada philipas yɛna nanaba keifa sɛ moakyerɛ nimdeɛ ama asɔ yɛtiefoɔ ani nyame nhyira mo mo nso mo deɛ a mode boa ama ɔman nkyekyereyɛ akɔ soɔ no ani enti wotie yɛ no a nea yɛka nyinaa ne sɛ abrabɔ sɛbe yɛmfiti prɛko ɛnnuru baabi wohu sɛ obi atɔ sakre a ɛnyɛ nne ya na ɔkɔtɔ sakre o bia ɔhyɛ ase mfie mmienu ɛne pɛ sakre no ho osusuyɛ na ɔpɛ ho sika ɛde to hɔ unso obi atɔ kai unso obi asi fie unso obi abra boy konkan a ade a obetimi aya ne sɛ obetimi abɛn nipa no na obi san sɛ menua wabra boy me fɛ sɛ de otu anamo ye me fɛ deɛ na me ya meduru baabi a waduri na nipa na ma wafutuo ni akwankyerɛ na nyame aboawo na waduru hɔ ennom hwɛ kwati kwan sɛ obi te sakre so enti o so befa kwan bia kwati kwan a sɛ yɛ kwan pa o enye kwan pa o onso obenya sakra tena so abrabɔ mu kwanti anim sɛ o hwɛ na o yɛ wadwen sɛ o befa kwati kwan a ɛbɛboa o ɛnɛ ɛden nanso bre omogya ani na omogya a o bɛbre ani no ɛbɛtumi aboa o ama bibia ayɛ kama enti yɛn hyɛ no nso ɛnɛ kyenkyen sɔsɔ ho nkɔmɔ a yɛde brɛ wɔ no ha na yɛde bɛsi meda me nuanom ase na makodwa so mefidwa so ba na kyerɛ sɛ ɛnɛ yi no yɛboaboa yɛ ho ɛde nkɔmɔ no nyinaa aba awieyɛ ɛwɔ ha nti wonya sika na wasie bi